So a Obolo is giving us an update. Hello Obolo. Hello Obolo. Yeah, Kofi. Wowɔ he fa na dɛn na ɛkɔ so? Ah, sisi ankasa deɛ mewɔ Kɔnfa Nɔkye, eh, new maternity building na ɔmo si no. Okay. Ɛhɔ na maba sisi na wonim sɛ saa building no ɛyɛ kɔntrataafoɔ ɔmo na ɛyɛ saa ɛhɔ no adwuma no. Na kɔntrataa no ɔmo na ɛyɛ Kumasi Kejetia new market no. Ɔmo aso ana ɛyɛ airport, Kumasi airport. Ana ɔmo aso na ɛyɛ Akuma FM. New one no a nanu yɛ a ɔpanyin dada ɛyɛ ɛbɛbie ɛno na ɔmo ɛwɔ adwuma na workers no sisi a yɛka sɛ fi ɔmo sɛ ɔmo nyɛ adwuma. Obolo, o line break break. Wo se workers ne sɛ ɔmo nyɛ adwuma biem. Hello? Hello Obolo. Well, production, mon check Obolo line no. Too bad. We having a challenge with Obolo. Nti that is the anɔpa yi ni yɛnya ne nteɛ sɛ workers a ɛyɛ adwuma ɛwɔ Kɔmfo Anɔkye maternity block kɛseɛ no ɔmo kɔ strike. Akuma FM. Now we wanted confirmation. Nti Obolo akɔ hɔ a, it's confirmed now sɛ workers no are suspend adwuma ɔmo yɛ ne nyinaa and they are on strike. Ɛtiefoɔ, video a wohwɛ yi ɛyɛ the current state ɛwɔ Kɔmfo Anɔkye maternity block a ebugu yi a yɛsi foforɔ no, and that is the situation. Obolo, nti confirming to us sɛ workers no kɔ strike, right? Yes, sisi a ɔmo nyɛ adwuma sisi yɛ a ɔbɛba sisi anɔpa yi no, ɔmo a ɔmo yɛ ɛyɛ Kɔmfo Anɔkye maternity building no, ɔmo nyinaa tete hɔ nom, adwuma bi ankɔ so. Pɛ information akofi ɔmo ɛne di ho nkɔmɔ no kyerɛ sɛ ɛnyɛ ha nko a, ɛyɛ ɔmo ɛ site a ɔmo yɛ adwuma nyinaa. Akuma FM. Ɛyɛ Kejetia new market ana afei nso ɛyɛ airport. Airport. Kumasi ɛdeɛ no ne nyinaa no ɔmo nyɛ adwuma wɔ hɔnom, nti sisi adeɛ saa na akɔyɛ akɔtwetwe ɔmo bɔ, ana workers no nso suro sɛ ɔmo ne nsɛntwerɛfoɔ bɛkasa, because contractor mpanimfoɔ no nso ɔmo te sɛ ebi a ɔne nsɛntwerɛni kasa a na ɔmo bɛ haw, nti workers no akɔyɛ sɛ asɛm ne ha wɔ mo, ɔmo ni kamafoɔ bi ana twetwere ɔmo bɔ, nti kɔ a asɛ obiara mpɛ sɛ ɔno bɛkasa, nti so far deɛ yɛkɔ so no. Ɔmo se die ntira. Kofi, ne nyinaa akɔyɛ ɔmo sika sɛm. Workers no ankasa no ɔmo suro sɛ ɔmo bɛka ɔmo problem ankasa a ɛha ɔmo, but obi a ɔno bɛdi nkɔmɔ asɛ nipa no suro sɛ ɔbɛbɔ so wobisa sɛ sika sɛm. Akuma ɔmo FM. Ɛdeɛ nti na ɛnɛ mo anyɛ adwuma a yɛbere o ɛho nsɛm a ɔmo ka no, nti Kofi, now ne deɛ contractor a ɔmo company ɔmo ɛwɔ Kumasi a Akuma sɛ ɔmo yɛ adwuma nyinaa no, nti ɔmo yɛ adwuma 87.9. anɔpa yi a yɛka sɛ That is the breaking news. Contractor workers ɛwɔ Kumasi on three major project ɛwɔ Kumasi abɔnten so are on strike. Ayi Kɔmfo Anɔkye saa nso ɛna Central Market ɛna afei airport a wɔn sie. Owura Danso, Mr. Emmanuel Danso, ɛyɛ Mr. Danso, anɔpɛ maame mu akye. Aduane ba. Beebi abɔkɔ deɛ. Akuma FM. Adom adom ne mo mpaebɔ yɛ ho yɛ. Na ɛdeɛ na esi a mo workers nyinaa ɛwɔ strike on all major projects a mo yɛ wɔ Kumasi? Ne Nkofi, ma me nna wase na me nkyia w'atiefoɔ. Megye di sɛ ɛnyɛ biribi a ɛyɛ biribi bɔne. Sɔn sɛ na nkyɛn koraa ebu kɔmpɔ hwɛ a CLOSAG sɛ unionfoɔ so Ɛkɔ local strike. government foɔ so kɔ strike. It's about salary adjustment. So obiara hu sɛ yɛatoto petrol mu and other stuff. And ɔmo yɛ requisition, ɔmo request biribi level bi. Na level no yɛ meet wɔn ɛna ɔmo sɛ so a nti yɛmfa bi nka ho. Akuma Nti FM. ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ biribi a ɛyɛ and management bi so a yɛhu how best we can negotiate it. The difference no nyɛ hu and I think we can meet with them. Nti ɛyɛ sit down strike, but yɛ resolve ɛna mi nso yɛ bi so based on Accra, nti yɛ communicate how best we can solve it. Ɛnyɛ biribi a nationwide ayi a obiara hu sɛ asetena no mu nkɔ yie kakra, nti ɛnyɛ den, but deɛ mpɛ sɛ mekyerɛ Ghanafoɔ, Kumasifoɔ ɛne ɔmo nyinaa, obiara a ɔte yɛ ne sɛ ɛnyɛ biribi a ɛyɛ Akuma den FM. ma contractor ɛbɛ resolve. Nti ɛbrɛ bɛ na ɔmo firi saa strike yi ase yi? Oh, start anɔpɛ yi a ɛnyɛ Friday ɔmo yɛ adwuma, nti ɛnyɛ issue, ɛyɛ anɔpɛ yi a. Nti yɛhwɛ anim sɛ da bɛn na mbotumi na ɔmo akasa? Oh, yɛndu by close of today bi kura ɛnnu, but the difference na ɔmo ka no nyɛ ahe biara, but ɛnɛ yi no eduru baabi a wohu sɛ Sɛ ɛba sɛ yɛto fuel mu continuous, wokɔ wokɔ kurom a nneɛma bo ayɛ den a, megye di sɛ dwumayɛni biara ɛyɛ a na ohia sɛ obenya biribi kakra. Afei yɛne wɔn nte bɔne, biribiara a yɛne wɔn yɛ no, workers no yɛ okay, wɔn wɔn yɛ comfortable but sɛnea Closer foɔ kɔɛ no, I think saa so na wɔn nso feel sɛ ɛsɛ ɛkɔ so. Nti no, ɛba saa yɛ negotiation. Yɛgu so, ɛnyɛ den. Yɛpɛ sɛ dodoɔ no ne ɔmanfoɔ no nyinaa te aseɛ sɛ yɛnni yɛnni biribi a ɛtia workers no. Na Sisi a mo project a mo yɛbɛhwɛ ne yi yɛasiesie. Kɔvanɔkye maternity blocks a yɛhwɛ yi ɛdu sɛn, ɛdu level bɛn? Oh, yɛdu yɛdu the last floor which is the fifth floor a yɛ yɛ chamber partitioning. Wohu sɛ wosi structure no si hɔ a afei na Akoma woyɛ FM. partitions no ɛwɔ inside as to OPD yɛfrɛ no sɛ hɔ consultation rooms and doctors rooms and other stuff. Ɛno na yɛ yɛgu so a yɛyɛ wɔ inside. Nti But wei the whole yɛ yɛ structure no deɛ esi hɔ kama. yeah yɛhwɛ how many bed capacity for saa blog yi? Oh, as you know, na 502 beds. Okay. Okay. Nti deadline no, mo betumi meet deadline. Oh, kɔfa no kye ne issue. Bibia bibia bɛyɛ kama. Na mpatsɔ airport nso ɛ, the last time a yɛhwɛ yɛ na mo yɛ wie. Akoma FM. Ɛno nso so yɛkɔ yɛn anim paa. Obi biribiara a yɛaka biara no yɛbɛdi so pɛpɛɛpɛ. Na nea yɛsrɛ workers no ne na atiefoɔ ne abaatan a ɛwɔ mu no sɛ ɛyɛ normal. Biribiara woyɛ a ɛyɛ normal. Normal no na ɛkyerɛ sɛ normal no na ɛkyerɛ sɛ obiara kasa ne sika ho a okay. Yɛtumi yɛ ma no wie pɛ. Mr. Danso, Yɛyɛ sit down airport no strike ɛnyɛ yɛ deadline noise. a yɛhwɛ ne mu sɛ by August ebi wie, ebetumi akɔ machine. Kofi, aduru deɛ, deɛ mɛka wɔ w'akasafidie yi so sɛ, yɛyɛ dwumadie biara wie a, Akoma FM. ɛyɛ Ghana Airport Company wɔn wɔn team ɛne wɔn ɛne consultant a ɔyɛ representative ɛwɔ project no so no na wɔn bɛ go through all the stages no apase nea yɛayɛ no nyinaa ansa na saa dwumadie no akɔ so. Yɛgu so a yɛyɛ nti yɛ collaborate with them nti yɛnhwɛ sɛ yɛwɔ May, May no aduru aduru ne mfimfini ɛna ɛwɔ June, July yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi. Mate. But yɛgu so yɛ yɛyɛ adwuma airport yɛnni problem biara wɔ both sides. Central Market yɛnni problem. Akoma FM. Airport yɛnni yɛnni problem like Komfo Anokye yɛnni problem. Mr. Ɛfiri Danso sɛ anɔpɛ. akoma pɛ yɛn bɛba ama workers no nso atumi de ahoɔden ayɛ wɔn adwuma. Nti nyɛ biribiara a yɛyɛ ama Akoma ako atia workers no. 87.9. Mame na wase. Yɛdɔ wɔn. Yɛsrɛ wɔn sɛ wɔn nka wɔn akoma nto wɔn yam. Thank you. We will resolve all those issues. Atiefoɔ wokɔ yɛn Facebook page a, that is the video a yɛyi de akyerɛ wo the current state of Komfo Anokye ayaresabea maternity blocks a yɛresi no. Alhaji ma mentie o na yɛn wrap up. Obolo! Okay, nti yɛ yɛ nua So, Obolo na Kofi, mote ne nka. deɛ yɛka ne sɛ, Akoma FM. Yɛnkɔ yɛn anim, yɛgyina faako. Wɔ biribiara ni hɔ a ɛfunction. Yɛnim sɛ government.